Hesekiel ti nan. Na wo, onipa ba, fa ntayaa to w'anim, na kurukyire so kuro a ɛne Yerusalem, na ka no hyɛ mu, na to aban wɔ ho, na bɔ ho pie, na kyere ho nsraban hyia, na fa ɔfasubuo adwennini sisi ho hyia. Na wo nso, fa dadeɛ ayowaa, Na fa yɛ dadeɛ fasuo, wo ne kuro no ntam, na dane w'ani kyerɛ no, na ɛnne ntinka mu, na tua no. Ɛno nyɛ sɛnkyerɛnneɛ mma Israel fie. Na wo deɛ, da wo mfe benkum so, na fa Israel fie amumuyɔ to so. Nna dodoɔ a woda soɔ no na wobɛsoa wɔn amumuyɔ. Na me deɛ, mede wɔn amumuyɔ mfie no mayɛ nna dodoɔ mama wo. Nna 390 na wobɛsoa Israel fie amumuyɔ no. Na wowie yeinom a, sane da wo mfe nifa so soa Yuda fie amumuyɔ adaduanan. Mede afe afe mayɛ wo da koro da koro. Na dane w'ani kyerɛ Yerusalem nkahyɛmu no a wo nsa ho da hɔ, na hyɛ nkɔm gu ne so. Na hwɛ! Mede nhoma begu wo so, na woantwa adafa amfiri wo mfe so ankɔ wo mfe so. De bɛkɔ akosi sɛ wubewie wo nkahyɛ mu nna no ansa. Na wo deɛ, fa ayuo ne atokoɔ, ne asɛ ne asɛdua ne kɔkɔte, Na fa yɛ w'aduane di nna dodoɔ a wode bɛda wo mfe soɔ no, ɛne nna 390. Na w'aduane a wobɛdie no, kari nnwetɛbena 20 da koro, fa firi berɛ mu kɔsi berɛ mu di. Na nsuo nso, susu na nom, susutoa nkyɛmu nsia mu biako, na nom firi berɛ mu kɔsi berɛ mu. Na di no atokoɔ ɔfam a wɔde kyereboɔ a ɛfiri onipa mu atoto, wɔn anim. Na Awurade kaa sɛ. Saa ara na Israelfoɔ bɛdi wɔn aduane a ɛho akum, amanaman a mɛsum wɔn akɔ hɔ no mu. Ɛnna mese, Ao, Awurade Nyankopɔn, hwɛ, me kra ho nkumii, na ade a atɔ anaasɛ wɔatete mu nso, minnii bi da, de firi me mmɔfraase bɛduru sɛsɛɛ. Nanso ɛnam a wɔkyire bi nkɔɔ m'anomu pɛn. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ. Hwɛ, mede nantwie bini masi wo nnipa kyereboɔ ananmu ama wo, na woato wo paanoo wɔ so. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ. Onipa ba, hwɛ, merebu aboodoo dua Yerusalem, na woadi paanoo nkariiɛ so ne nhwɛyie mu, na nsuo nso, woanom no nsusuiɛ ne ahodwiri so. Na paanoo ne nsuo ho ahia wɔn, na wɔn ho adwiri wɔn, onipa ne ne nua ho, na wɔatete wɔ wɔn amumuyɔ mu.